Nti wopɛ sɛ wo brɛ a, ɛno ara sɛ wopɛ sɛ woka sɛ wobɛ challenge Otumfoɔ. Na sɛ wa wopɛ sɛ wo brɛ a. Wopɛ sɛ wo brɛ a, ɛyɛ simple. Ka sɛ mekɔ challenge Otumfoɔ. Na wankasa wa wopɛ sɛ me me bi ba wo so. Dabi wo a wobɛ brɛ ara brɛ hunu na wafa mu awu. Nyame nkɔso nyɛ ɔkɛse sɛ berɛ no deɛ ɔnya ɔnya adagyeɛ na ɔhwɛ yɛn. Ɛno nso so yɛ da foforɔ Twedeɛ mpa Onyankopɔn de ama yɛn. Na ɛnnɛ yɛreba abɛdi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ bɛn na yɛbɛdie? Yɛn Wura Bernard Antwi Osiakɔn a n'ahotɛ de kyɛn ma no wontumi a ɔyɛ titenani de ma NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam mu. Ɛberɛ a Asante mantam mu ɛyɛ NPP foɔ rekɔ vetting no, wɔkɔkaa nsɛm bi a wɔkyerɛ sɛ ɔno no deɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya adɔ, sɛbi ɔnsuro kyeame, ɛna afei nso so ɔno nso so ɔwɔ ne political kingdom a ɔredi ɔredi hene wɔ ahene mu hene asase so. Ɛno nti ho nsɛnsɛm baeɛ no, ɛyɛ lɔya Maurice Ampaw nso aba abɔnten bɛkeka sɛbea nsɛm a na nka ɛnni kwan sɛ ɛfiri mmaranimni ano ba. Ɛno nti nnɛ yɛatena ase a yɛba abɛsua ho adeɛ na yɛasan abɔ ho nkɔmmɔ yie. Me din de Maame Froze. Ɛnnɛ me ne Alhaji Sani a ɔno yɛ panyin paa wɔ NDC amanyɔkuo no mu. NDC bɛgyina ne nan so wɔ Ghana hanom, Kumasi titiriw 1992 ɛreba nyinaa no, Alhaji Sani na ɛdi mu ntintimman. Ɛna wɔsan nso so yɛ Asanteni pepɔ, saa na mɛka no. Ɛsiane sɛ yɛka Asantesɛm ne yɛka amammerɛ ne amanneɛ nso so a, Ɔnim paa. Ɛno nti sɛ yɛreka Asantesɛm na sɛ yɛama ne nan so a, na ɛkame ayɛ sɛ ɛntwa yie. Nti mo yɛmma yɛntena ase ne akye na yɛmfa adesua no mfa ntoa so. Alhaji, emu akye o. Megye wo so yaa me deɛ. Mpakyɛ na apɔw mu ɛ? Nyankopɔn adom me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Na mo so mo ho te sɛn? Nyame adom yɛn nso so yɛn ho yɛ. Yɛda Nyankopɔn ase. Ɛnɛ deɛ deɛ yɛde baeɛ ni o. Kyɛma wontumi. Ɛse wo nua. Sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adɔ. Akyɛdeɛ pa Nyankopɔn de no akyɛ yɛn no, ɔno nso so redi hene wɔ n'ahennie mu. Kyɛma wontumi. Na nneɛma a wɔreyɛ yɛ nnɛ apue abɔnten. Wohu no sɛ ɔhyɛ ase akyɛ. Na na nnipa adwene nni so. Yo, eh, yɛahwɛfo nyinaa mema wɔn akye. Ɛma wɔn sɛ afe yi ahyɛse yi, ɛnnɛ na yɛne wɔn mu rehyia. Yɛma obiara afihyia pa. Deɛ yɛsrɛ Awurade ne sɛ nkɔmmɔ nyinaa, apɔmteɛ ne eh, adwuma ɛne yɛsrɛ firi Tweduampɔn hɔ. Na deɛ ɛdi kan no, yɛda Nyankopɔn ase awie no, Otumfoɔ nso so, yɛda no ase. Wɔn nso saa ara, yɛsrɛ firi Awurade, ɔmma no ahoɔden na ɔmfa nyansa nka ne nyansa ho, na ɔntumi nhwɛ yɛn nyinaa. Wonim sɛ Otumfoɔ firi kurom ha a, wokɔ dwa so koraa yɛntɔ adeɛ. Mmerɛ bi atwaa mu, Wɔtuu kwan ne wɔn nim ne ɔhɔhoɔ. Mmaa no sɔre kaa sɛ, Oo, sɛdeɛ yɛntɔ wɔn adeɛ, Otumfoɔ ni. Bɛkae saa mmerɛ no, yɛka kyerɛɛ Otumfoɔ maa no tenaa kaa mu kɔtwaa mu maa wɔn nyinaa bɛgyinaa hɔ yɛhunuu sɛ wɔn nie. Wɔhunu sɛ wɔwɔ hɔ. Wɔwɔ hɔ. Adɛn nti na ɛyɛ a na ɔhene nni, ɛyɛ wura nni hɔnom a? Sɛ sunsum no kura no. Ɔman no nyinaa no kuta no. Hyɛ ne mu. Ontumi mfa nhyɛ nnipa mmienu mu. Nti Otumfoɔ sɛ ontumi mfrɛ no nana. Ɔyɛ Otumfoɔ. Nti no ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ akyɛdeɛ firi soro, Nyame na ɛde ama no. Nti wopɛ sɛ wobrɛ a, Ɛno ara sɛ wopɛ sɛ woka sɛ wobɛ challenge otumfoɔ. Na sɛ wa wopɛ sɛ wo bra. Ah wopɛ sɛ wo bra a ɛyɛ simple. Ka sɛ mekɔ challenge otumfoɔ. Na wankasa wa. Ɛhɛn kyerɛ sɛ. Wopɛ sɛ me me bi ba wo so. Ɛhɛn dabi wo a wobɛ bra brɛ hunu na wafa mu awu. Because ɔno koraa deɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ no nyɛ ɔno na ɛde maa ne ho. Ɛyɛ Nyankopɔn na abɔ no saa. Ɛna obi nso nya adeɛ a. Nyame de ama no na ɔsɔre sɛ adeɛ no w'ani bere wokɔ wokɔ gye a, ewuo na ewuo. Wɔn na saa time no nyɛ nipa korɔ no adeɛ no wɔ no hɔ no te sɛ otumfoɔ no ɛna ɔne ne ko wo ne Nyankopɔn no amu na ɛko na wobɛtumi ne Nyame ako. Wɔno na ɛkyɛɛ nneɛma no na wakyɛ ɛna ɔde obiara deɛ ama no. Na wo ne hwan na wakɔ akɔgye adeɛ a Nyankopɔn de ama obi? Nti no wotaa no na wopɛ sɛ wo ho tɔ wo a na wapɛ wo baabi atena. Nti no sɛdeɛ Nyame ayɛ otumfoɔ no, aberanteɛ a woka wontumi, wo deɛ hwɛ nkɔ anim kakra wobɛhu deɛ ɛbɛto no. No sɛ ɔno a na ɛpɛ ne berɛ. Yes. Ɛna ɔno a de ne ho to ne berɛ no mu. Na ɛyɛ a na yɛka ka sɛ wo deɛ ɔhene deɛ wonim no. Yɛka Ɔsantehene a, a ɔyɛ wo nua yi a, n'ahennie no, ɛwom sɛ Asante ahennie no so, seesei a wɔsan baeɛ yi, Asante ahennie no, sɛn na wosi hu no fa ne kɛseɛ mu ne ne tumi mu ɛwɔ Ghana ha, yɛ political ɛyi no? Wonim adeɛ baako, like I have just mentioned, sɛdeɛ mekaeɛ yi a, poma wa me ɛhe a ɛwɔ baabi a ɛyɛ sɔ. Obiara yɛ hene. Na ahemfo no, ebi de bi da bi akyi. Ghana ha me apart from Otumfoɔ, menhunu ɔhene bi a obetumi yɛ invite no aburokyire na wɔkɔ na dɔm a wɔde kɔ de aeroplane mmienu na ɛkɔ, menhunu bi da. Alhaji sɛ. Yɛfrɛ no Morocco, wɔkɔ Morocco plane mmienu. Yɛ invite ɔhene Otumfoɔ. a wɔkɔ Morocco ɔman bi so no. Wɔde plane mmienu. Mmienu. Alhaji ka ho asɛm kakra kyerɛ yɛn. Ee, ɛdɔm a wɔde kɔ no no, wɔkɔkyerɛ ahenni wɔ Morocco. Wo sɛ ɔsonson yɛ hene, wo koraa yɛnim sɛ wowɔ hɔ. Yɛnim sɛ wowɔ hɔ. Ɛnti na meka sɛ woka sɛ wodi n'akyi na wode wo ho akɔsusu no a, Wobɛha wo ho. Wobɛha wo ho, woanhwɛ koraa wobɛwu. Enti kyɛ ma wontumi adeyɛ wɔ yiye. Wohwɛ a. Wabɔ mo su o. Na na wɔsɔre yɛ a yɛreka kyerɛ no a wɔredidi mpanyimfoɔ atɛm. Nyɛ sɛ NPP mpanyimfoɔ no nnim sɛ wɔanya amane na wɔn na ɛyɛ sɛ wɔn sɔre ba ahemfie o. Na sɛ wohwɛ n'ano nante a regional secretary ne Nana Bii nom kɔyɛe a, asɛm aba ahemfie baabi te sɛ Manhyia. Wokɔ a woannya panyimmu biara anni w'anim, mo nkwadaa nkwadaa, with the mere fact sɛ ɔyɛ general secretary no. No! No! Wohia mpanyimfoɔ. Wonni biako ha bi na wɔadi w'anim de wo akɔ. Yes! Ɛkyɛ sɛ wɔbɛfa buo koraa sɛ wɔbɛka sɛ Kodua general secretary. Wɔyɛ general secretary, no two ways about that. I'm happy about that. Sɛ bɛ ɛkɔ wokɔ manhyia a na gye asɛm aba ne yɛ pɛ mpanyimfo a ɛne wɔn aka a na Justin Kodua ɛne Nana Bii nom dabi. Wei kyerɛ wo sɛ saa akwadaa no wafom mpanyimfo a ɛwɔ party no mu nyinaa. Adɛn IC Queen wɔ ɛɛ former speaker of parliament wɔn ni hɔ? Adɛn na wɔn ansɔre anyina? Sɛ seesei deɛ akwadaa yi yɛ yei deɛ, hmm, wei deɛ ani nsoso. Watra. Gyina yɛn ni a yɛsɔre. Hakma wo so adwuma no mu nyinaa wɔ hɔ. Wɔn nyinaa wɔ hɔ. Mpanyinfoɔ no wɔ hɔ, but n'ano ah, aboro wɔn nyinaa so, wɔadi wɔn nyinaa atɛm. Ɛna obiara te ne baabi. Nti na kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ sɛ Yɛ a yɛ mmoa, obi bo nso a yɛ nyɛ o. Anaa me na mɛgye wo. Wahu, sɛ wowɔ suban bi a, obi wɔ hɔ, seesei wɔyɛ agyanka o. Yes. Yɛka agyanka a, obi, ɛyɛ wo suban na ɛma woyɛ agyanka. Wo suban. Obi wɔ hɔ, ne papa, ne maame, ne wɔfa, wɔn nyinaa awu. Nso wɔwɔ papa, wɔwɔ maame, Wɔwɔ wɔfa wɔ hɔ. Wonim ade korɔ? Dabi. Ne suban. Ne suban. Obi so wɔ hɔ, wɔn nso wɔ hɔ. Wɔ papa te ase, wɔ maame te ase. Ne wɔfa te ase. Nso ɔyɛ agyanka. Nso ɔyɛ agyanka. Ebi na ato no no. Ɛnyɛ sɛ wohwɛ deɛ kyɛma wontumi yɛ no a, na wɔn hu ne ho sɛ nka wɔn nsa no mfata sɛ wɔbɛyɛ chairman de ama ɛyɛ Ashanti region anaa ɛsɛ ɛsɛ One thing ne sɛ NPP foɔ no wɔn no ara yɛsɛ kraman koro a ɛbɛku no no ɛna ɛtɔ no apampam because ne ntasuo no wɔde tafere hɔ a kuro no bɛwu na ɛtɔ no apampam ne kɛtɛ no bɛyɛ aduru no apampam ne kyerɛ sɛ wia ne ɔbɛwu NPP no wia ne wɔn bɛwuo wote aseɛ na sɛ wohwɛ wu ntumi a Na wɔn fa wɔn nsa mfata sɛ wɔn bɛyɛ no kyaa because wohwɛ ne nneyɛɛ ne ne suban no a wɔanni no nkwadaa agorɔ anwie ɛna ɔbɛnya post no. Enti deɛ ɔbɛdi post no nyinaa wɔretoa so o. Na ɛnyɛ saa hwɛ ne nsɛm keka ne ne nneyɛɛ ɛne ne su ne ne ban a wɔde toɔ. Na woka sɛ ɔdi ne nkwadaa agorɔ wie a wɔde n'asɛm bɛkɔ Nigeria. Dabi. Huh? Dabi. Ei. Dabi dabi dabi. Ɛna wakɔfa aba no. Nti na nso wɔanyi ne nkwala agorɔ anwie no. In fact no wɔanya nteteɛ. Yɛyɛɛ no sɛdeɛ wode aburoo bɛgu akokɔ hɔ a wɔdie no. Yɛyɛɛ no. Wohunu ahemfie a, sɛ wonam a, woduru hɔ koraa a, wo sɛ wosan nante yie. Na sɛ wo, wo na aseɛ sɛ woyɛ Santini, na baabi a w'ano bɛkɔ akɔtra ne Otumfoɔ deɛ a, hei, m'adamfo, daabi. Daabi, daabi, daabi. Wɔanyini nkwadaa agorɔ anwie. Ɛna wɔannya nteteɛ soso. Na deɛ ɛbɛmaa ne case koraa saa yɛɛ worse ne saa lawyer ni no ampaw no. Mate sɛ yɛse ɔyɛ akyemuni. Na sɛ akwadaa yi koraa wokyɛɛ ne panyini bam, so wanka no yie koraa no a, yɛmfa no sɛ wagyimi, ɔnim nyansa. Mmom nyɛ sɛ yɛmfa no sɛ wagyimi. Wote deɛ mekyerɛ no? Wagyimi ankasa. Na sɛ yɛmfa no sɛ kyɛma wontumi. Nyɛ ae, wa, nyɛ sɛ yɛmfa no sɛ wagye me ankasa. Nyɛ sɛ yɛmfa no sɛ wagye me ankasa. Na wokɔfa wo sɛ bɛtena ne radio so na sɛ saa asɛm yi aba a, nka yɛ me a, Nka mɛfa different approach. Ɔno nso so koraa no, sɛdeɛ ɛɛ wontumi teɛ no, saa na ɔno nso te. Na sɛ ɔno ɛɛ Maurice Ampaw no ɔno no yɛ panyin sen wontumi no. Wontumi no. Ɔno koraa ne deɛ no koraa nyɛ nsen wontumi. Ɛ ɛ ɛyɛ ɛ ɛ ɛno nso bɔn. Na na ɔno deɛ ɔno tena TV so a ɔrekeka no, ɛyɛ Maurice Ampaw nsɛm no, wɔde ɛrewiewie Wontumi anaasɛ ɔde yɛ wontumi O, wa, nyɛ sɛ ɔrewie, wawiewie no. Ɛno na nka mebɛka akyerɛ wo no. Watutu wontumi sɛ spare parts. Sɛ masan te sɛ yɛ so ɔse wɔmma. Ɔkɔtena Nkran a, ɔnkɔe. Na but ɔhunu sɛ asɛm ti na ɔredwane akɔ Nkran no. Sɛ asɛm bi nso ansi bi a, sɛ asɛm bi ani hɔ nso a, nka wonkɔ. Nka wonkɔ. Wontumi wɔ baabi kɔ. Dabi. Ne gyimi kɛseɛ number one no no. Na sɛ woyɛ aberanteɛ na wopɛ sɛ Nyame hyɛ no sɛ hyira wo a, womfoa no nkɔ mpanyimfoɔ so. Seesei no, NPP spirit no ɛkɔ o. Ei, saa. Ɛnyɛ ɔne ɔ, dabi NPP no anim no ni. Kurom ha yɛte ha, yɛhu ne chairman foɔ. Anto bɛyɛɛ chairman, Amankwaa bɛyɛɛ chairman. FF Anto chairmanship no deɛ. You understand? So, mature people. Mbɛn sɛ FF Anto sɛdeɛ ɛyɛ wɔfa, saa me saa na mefrɛ no, sɛdeɛ wɔsi bɛdii adeɛ sɛ chairman no. Na nka ɔwɔ sɛ nka ɔmo nya obi a ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛkɔ ɔbɛ continue a raise bar no de ama NPP no. Nti ɔmo de maa ɛyɛ Wontumi no deɛ na sɛ ɔmo asɛe race no. Yes hwɛ train sɛ coaches ka ho baabi a engine no fa no ɛhɔ na coaches no nyinaa bɛfa o nti mo wɔ leader no wɔ gyimi a saa na mo nyinaa mo toa no so agyimi hwɛ deɛ Akufo Addo ayɛ Ghana man yi. Woahu deɛ mekyerɛ no? Obiara nni hɔ a wɔyɛ bold enough sɛ ɔbɛpue akɔka aka akyerɛ Akufo-Addo sɛ mm Kofi-Addo baabi a wode yɛn nenam no deɛ ɛnyɛ. Ɛnne woahu baabi a kuro no ayɛ? Atete apansam. Nansa no nnɛ, World Bank asan de krataa aba. Wɔse despite sika a yɛde ma mo no o, na sika no nso wɔn mfa nkyɛ yɛn. Ɛno nso ka yɛ ka ho o. Wontumi. Wo wonyɛɛ kɛse o. Wo ahonhono, ɛyɛ yadeɛ. Ɛna ɔno ofii sɛ wanya sika nti wayɛ kɛse. Ne gyimii mu nti. Ɛsɛ sɛ wohwɛ baabi a wofire ɛne baabi a Nyankopɔn de wo akɔduru. Because wɔwɔ panyinmu bi wɔ hɔ a, sɛ ɔkum nipa koraa a, panyin no bɛka sɛ ɔnkum nipa. Because sɛ wosɛe nipa nsuo a yɛnnom a, na woyɛ dɛn? Wokum nipa. Owieɛ, President Akufo Addo abɛgyina hɔ sɛ o, ne company no nyɛɛ hwee as at the time a ɔgyina hɔ ɔkasa no. Ɛno nti no what we are saying ne sɛ aboa no a NPP yɛnyɛ no, Aboa no na ɛkye wɔn awe nnɛ no. Nam so ahonhom a wɔagyimi nti no, nka ɛsɛ wɔn ara tumi hunu sɛ yɛse wo nni panyin adue. Nka wɔwɔ wɔfa bi wɔ hɔ a sɛdeɛ sɛ wɔnte soɔ no wɔnim nyansa a, nkoatia no na aka akyerɛ no sɛ nante brɛbrɛ. Dabi wɔnam no ho to. Wahu nnɛ yɛfrɛ no ɛnnɛ yɛ Kwasiada. Wonim sɛ Kwasiada bi nso bɛba? Wɔn nso yɛfrɛ no Kwasiada o. But emu nsɛm no ɛnyɛ ade korɔ. Emu nsɛm no nyɛ ade korɔ. Ɛnyɛ kwasie. Kwasi akyi n'akyi Kwasiada bi so bɛba. Ɛwɔ ɔno nso yɛfrɛ no Kwasiada. Na mmom deɛ esii Kwasiada wei Wei mu no. Emu nsɛm nko. Emu nsɛm nko. Na deɛ ɛbɛba no nso so mu nsɛm nko. Saa. Enti wonam a na wahwɛ yie. Na saa aberanteɛ no a yɛfrɛ no Wontumi no, deɛ NPP foɔ pɛ sɛ wɔyɛ no ara na wɔde ayɛ no no. Seesei yɛte hɔ yi, wosɛ nsuo gu w'adurom na wose bɔɔdeɛ wontumi mmɛwɔ a, wɔbɛba abɛwɔ. Nso na ɛyɛ nsuo. Na ɛyɛ nsuo. Na nsuo no nyinaa. Na ne ho afɔ. Na ne ho nso afɔ. Afɔ. Ɛnam sɛ simple, wɔnim nyansa. Wonim nyansa a, ne manhyia na wode w'asɛm bɛkɔ. Na wɔn adeɛ baako a wɔn werɛ fi so ne sɛ, yɛn a wɔn no kɔhu sɛ nananom te hɔ no firafira ntoma a, ɛyɛ doctors, philosophers, ɛne hehefoɔ no na yɛ a wɔn te hɔ saa no o. Let me just tell you one thing. For instance, eh, Asɔkɔre Manhene. Eh? Ah, sɛ wɔkyerɛ adeɛ Oxford, wɔkyerɛ English wɔ Oxford. Oxford University. Eh, sɛ, eh, anaasɛ London School of Economics mu baako. Eh? Ɛyɛ nipa ketewa. Dabi. Ɛnso hwɛ, wɔba bɛsom kama. Otumfoɔ kɔ baabi na wantumi ankɔ a, na wafrɛ no, Nana, kɔma me. Saa na Otumfoɔ nso te o, ɔde wo buo ne wo biribiara ma wo. Enti wɔn a ɔkɔfiri so wɔn no, retired judges, lawyers, ɛna ɛtete hɔ no. Enti wokɔ hɔ a, ɛsɛ yɛ amammerɛ kwan so fa buo ne anidie. Ɔhɔ yɛnni asɛm wɔ hɔ. Deɛ wontumi ayɛ no, wɔn nyinaa no te sɛ wontumi no. Hwɛ ampa o. Ɛno ara ne sɛ wontumi ei, mpanyimfoɔ no kɔ no kɔkoto. Na pa wɔn akyɛw. Na pa kyɛw, ɛno ara no no, wontumi ne wɔn nni asɛm. Okay. Na Alhaji mehwɛ, ɛyɛ berɛ a ɛyɛ ɛyi fɛn sɛ National Secretary ɛne Nana B ɛbaa nananom nan so na nom ɛrepɛ asɛm no mu hu no. Secretary no kaa asɛm bi. Wɔse sɛ. Justin Kodua. Justin Kodua, ɔse sɛ nawɔtwe sɛ nnɛ no, ɛyɛ nawɔ ɛyɛ Adwuada ne nawɔtwe yɛ kyena no, wɔde no bɛba. Na mmom no sɛ wayɛ n'adwene sɛ, ntumi no yɛ n'adwene sɛ wɔmma a, ɛna ɛfiri hɔ kɔ no, party no ahohoro ne nsa. Nti wohwɛ a, mpanyimfoɔ no a wɔwɔ NPP amanyɔkuo no mu no, anka ɛsɛ sɛ nka wɔtu anammɔn ba no, wɔn mmom ayi wɔn ho afiri mu ma mmeranteɛ no ankasa sɛ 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 wontumi akɔfa n'asɛm deɛ a, na sɛ mo nso mobɛsɔ mu deɛ a, mo ara monko na mohwɛ na sɛ mobɛtumi ako aduru deɛ a na moako aduru. Nti wohwɛ a, wɔn nso reyɛ wɔn afa mu deɛ, na ɛduru deɛ a ɛde nso wɔn nso wɔatwe wɔn ho afiri ama no aka wontumi nko anaa? Aane. Na sɛ medii kan ka kyerɛɛ wo, deɛ medii kan ka kyerɛɛ wo no, ɛno na asi no. Ɛno na asi no. Enti na nka ɛsɛ sɛ nka wɔdi kan kɔ dwatoa ansa na nka wɔreba no ɔba, na mmom nyɛ ne sɛ wɔtwitwatwitwa pictures de to social media so sɛ ɔyare. Aane. Ah, ɛ, ɛnora, ɛnora koraa. Ɛnora no wɔnenam. Wɔnenam hɔ. Wɔnenam constituencies. Ah, constituencies. Nananom te hɔ. Obiara fie TV wɔ hɔ. Wɔn bɛhu. Ɛno nti no, we are saying sɛ fɛhwɛ wɔ ne buo, wɔn a wɔn mu no ho. Me papa kaa asɛm bi, wɔse sɛ ɛkɔ kuro bi ase na ɔhene no yɛfrɛ no bɔtɔ a, na kurom hɔfoɔ no nyinaa frɛ wɔn nsesagu mu. Sɛ wokɔ baabi na wo leader ne wontumi a, you are dead. Because wɔnim nyansa. Deɛ wɔnam hɔ a wɔreyɛ no, anyansafoɔ no a ɛwɔ mu no te hɔ na wɔresere no. Sese baabi a wakɔpem no ɛnyɛ agorɔ o. Ampa wote hɔ reka law, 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 law nam sɛ ah akoa yi wagyi me wɔfiri fie bɛn mu a. Obi aka kyerɛ sɛ constitution yɛ a small document. There are so many ways of killing a cat. Nti wobɛtumi ayɛ otumfoɔ sɛ no ansan aba ne na tena kurom ha. Dabi. You can't. Dabi. Adeɛ kɔ a ɛyɛ yɛ adeɛ atwa adeɛ na atwa to afra afra asɛm mu no ɔbaayɛ ɔbaa wakɔ ha no ntoma na waworɔ ne mpaboa na wakɔ akɔkyea. Ɛno sese nso ɔse ne tumi nsi ntimi. Wadama deɛ ɛyɛ Lawyer Maurice Ampaw kaa sɛ verbally no ɛyɛ Supreme Court nko ara na ɛwɔ tumi sɛ wɔ summon obi verbally. Kuro bɛn wɔ Efi Asante Kotoko hene? Yɛnim sɛ ɛyɛ wɔn de nhyehyɛe baeɛ a ɛyɛ justices kɔtenaa ase wɔn yɛ nhyehyɛe sɛ ɔhene di asɛm wɔ n'ahemfie a, even Supreme Court ntumi nsan ntena asɛm no so bio. Nna sɛ ɔhene tumi no ɛwɔ n'ahemfie no ɛso sen Supreme Court. Enti verbally no, sɛ ɔhene to nsa de frɛ a, tumi no a ɛwɔ mu kane no, saa na ɛteɛ. Respect ɛna Supreme Court ɛyɛ sɛ ɔde ma ɔtomfoɔ. Sɛ ɔne Asante amammerɛ bi a, sɛ seesei meka yi, meka sɛ mede akyɛ wo. Mede akyɛ wo. Na wo ne w'abusuafoɔ moaba abɛda m'ase. Na masan asɔre sɛ mbɛgye kaa no, na wo sɛ wompene, na wode kɔ Supreme Court a, ɛyɛ Asante amammerɛ. Deɛ ɛbɛbisa wo ne sɛ, wɔbɛda ase? Wo sɛ ɔho. Supreme Court gye tom sɛ sɛ sa wɔbɛda wo ase deɛ a, Wogye kaa no bio a ɛnyɛ yie. Na wammɛda ase deɛ a. Na sɛ n'ani ansɔ koraa. Wokɔ manhyia a, saa na wɔka wɔn asɛm dadaada ansa na Supreme Court yɛ dɛn? Ɛba. Ɛba. Wote aseɛ? Na otumfoɔ no, wɔne Supreme Court nyɛ head collision biara o. Dabi. Na wo sɛbe w'asɛm yi ho na wɔbɛyɛ saa. Na asɛm bi baa koraa woate sɛ wɔreka bi. Dabi. Aha. Wɔn ne wo di. Ɔkɔ fefa supreme court asɛm. Sɛ wokɔ kuro biara mu na wobɛtumi ahwɛ otumfoɔ no sɛdeɛ wo ampa wo si tie yi a wokasa a wo dede mu nyinaa gu hɔ yi. Wontumi nkasa saa nkyerɛ otumfoɔ. Even nipa a otumfoɔ asoma no koraa no, you dare not. Ɛyɛ amammerɛ yɛ kurom ɛno no. Kwasi Broni ma ɛwɔ na na hwɛ de ho ɔman no so. Nti anadwo na kyerɛ sɛ ɛyɛ a na Ebi wɔ hɔnom a onnim anaa nso onim no ɔboapa. Na wei boapayɔ sɛ me nso mewɔ me kingdom yɛbɛka a wose political kingdom political kingdom deɛ sɛ yɛwɔ baako pɛ ɛne Akufo Addo ɔyɛ president wɔn nso challenge no anaa. Hmm, adwene no nso nkɔ hɔ o. Dɛn? Political kingdom political kingdom deɛ ɛyɛ one yɛato aba yi Nana Akufo Addo period. Nti Alhaji meɛnhwɛ kane no sɛ obi kasa tia Kyeame a na sɛ yɛto nsa frɛ no ma no ba ahemfie a ɛyɛ a na kwan bɛn na yɛde no fa so te sɛ deɛ nneɛma a Dabi tie o wontumi yɛ yi. Deɛ deɛ hwɛ Efie hɔ no yɛ tumi nti no nokorɛ nokorɛdie na wɔn di no hɔ. Sisi apaa na adansefoɔ abɛdi adanseɛ sɛ saa nneɛma no woyɛeɛ a, w'abusua panyini mfa nkɔ saa. Wɔbɛsɔre anante anadwo ahemfo no so ansa yɛsi Kumasi asɛm. Yɛka no anadwo ansa na adeɛ akye. Wosɔre de dwatoa no nante. W'abusua panyin sɔre pɛ nkurɔfoɔ ka ne ho ansa na adeɛ akye. Adeɛ kye a yɛrekɔ no nso so no, wonkɔtwe daawere biara o. Wokɔgye wo mfomsoɔ na atom. Wogye wo mfomsoɔ atum. N'asɛm de n'asɛm kɔ. Enti no, Nyame boa deɛ ɔboa no. Wɔn wasɔre afiri Nkran anante abɛduru ha na waka sɛ wo no woda hospital wo yare a, wɔba a wɔnka no sɛn? Wɔbɛka no sɛdeɛ ɛteɛ no. Wɔka no sɛdeɛ ɛsi teɛ no. Susua mpaa so so no wɔyɛ a, wɔn san kɔ a, na wɔamma a, wɔsɛ wɔn deɛ wɔntumi mma bio. Wɔbɛtwerɛ krataa sɛ asɛm no ɛyɛ ne personal issue, ɛnyɛ party na ɛsomaa no. Seesei nti no, Wɔn tumi ne wo di no sɛdeɛ wɔn bɛdi bɛ nti wɔayi party no afiri mu. Nsan. Nsan. Asa. Nti na kyerɛ sɛ ɛnni kwan sɛ yɛma yɛn ho kwan ma yɛ partisan politics no ɛbɛwurawura yɛn ahensɛm. Dabi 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 dabi. Kojo Bonsu yɛwɔ ha, ne ho da asɛm. Wahu sɛdeɛ yɛsi handle no. Yɛtua mmirika kɔe. Kɔbu nkotodwe. Sɛ bandee no sɛ ma ne mma ahemfie. Yɛkɔbu nkotodwe sui because nyɛ ne suban no no. Na wei deɛ ayɛ ne sɛ ne suban no no panyin o akwadaa o ɔbɛdi obiara atɛm. Me na me mmoɔ. Obi bo a menyɛ wo. Menyɛ wo. Ɛno na ato no nnɛ no. Nkyɛ sɛ ne suban no ankasa party no ankasa ɔma brɛ. Wɔn na ɛnii n'atɛm. Enti na mese wɔn, Woyɛɛ aboa bɔne wɔ fie a, wɔnyini a, ɛ, afunumu no, wopɛ a bɔ no paada. Ma wɔn ani kɔ so ne nneɛma nneɛma a mokeka yi, fa bi yɛ no. Nso yɛfrɛ no afunumu no. Moyɛ no dɛn de? Woyɛ dɛn ara wɔyɛ afunumu no. Ebi ne saa aberanteɛ yi. Nti Alhaji wohwɛ a wohwɛ a ɛyɛ kyɛ ma wontumi a ne su ekura no no na hwɛ Maurice Ampaw a wobɛtumi aka sɛ wontumi ne nnamfofoɔ ne wɔn ne wɔn tu anammɔn nyinaa su no yɛ baako nti no nti na wanya deɛ wɔyɛ adeɛ no ɔkyea a ɔte ne ho. Dabi ne nnamfo wohwɛ no a wɔwɔ nkorɔfoɔ no ɔnni adamfoɔ. Alhaji wose ɔwɔ nkorɔfoɔ ɔnni adamfoɔ. A wɔn di n'akyi. Party nti ɔkɔ baabi a nkurɔfoɔ bɛdi n'akyi. Na ne twotwomutwom deɛ ɔnni bi. Nti nsosoe bɛn na ɛwɔ sɛ mewɔ mewɔ nkurɔfoɔ di m'akyi? Seesei no woyɛ party. Menni adamfoɔ. Wokɔ wokɔ lɔnkye program bi. Partyfoɔ bɛdi w'akyi. Na sɛ asɛ ɛnni kwan sɛ ɛɛ nka wɔn nyae a nka wɔn nkɔ. Nka wɔn nkɔ. Na mmom ɛho akɔhia. Sɛ ɛyɛ party no nti na ɛsɛ yɛkɔ because wɔde ne gyimi no aka hɔ ma obiara suro no. Ɔte sɛ deɛ Akufo Addo ɛyɛ ayɛ NPP nnɛ yi. Sɛ obi nya akukuduro wɔ wɔn mu sɔre feesii no a, ɛkaa nokorɛ kyerɛɛ no a, nka ɛnyɛ sɛ party no atete apansam yi. Ebi na ato wontumi no. Oh, wasan gyimi. Wɔnim sɛ Nana Addo koraa wɔka bi ma wo a, wɔbɛwu. Wote aseɛ? Wɔbɛwu. Na owu no hefa na wofa bio? Enti no, sɛ wo ne no diili a, na wonnim nyansa na wonnim adwene a, wobɛhu sɛ na wohunu ɔhene no nko ara. Wonnim nyansa a, na woagyimi te sɛ deɛ wontumi agyimi a, wonhunu obiara. Sɛdeɛ ampa wɔagyimi a, nsɛm no a wɔka kyerɛ wɔn no, wɔn wura na woka kyerɛ no no o. Woka NPP asɛm a, ɛsɛ sɛ wobɔ din no na wɔhunu sɛ NPP asɛm na woreka. NPP wɔn yɛ hwan? Wɔbɛduru kuro yi, wɔn abɔ kuro no sɛ to. Tɔ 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 woatɔn woama Chinese foɔ abɛyi abɛsi bi ɛne Ghana deɛ no pɛ. Ampa wobɛtumi akɔka saa nsɛm wei akyerɛ ɛɛ ɛɛ Abuakwa Ahene? Wobɛtumi? Na wɔn kura Abuakwa Ahene no baabi a ɔteɛ no, Otumfoɔ wɔda nyane ne n'ani gye a, wotwam kɔ wobɛtumi afrɛ wo ayɛ Abuakwa Mahene style no bi. Amanhene bebree na atwa ne ho ahyia. 70. Over 70 wɔn wɔ hɔ seesei koraa ɔbɛbɔ bi aka ho. Ɛma obi apagya wɔn mo. Wontumi mmɛhyɛ wɔn ase. Enti na na Dɔmahene ka ne nsɛm no a nkurɔfoɔ firi no but na binom nso de tɔn wɔn mo pipɛs deɛ. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ popular. Ɛna ɔpɛ sɛ ɔne Otumfoɔ yɛ ka sɛ ɔne Otumfoɔ anya amane. Wo ne Otumfoɔ nya amane wɔ he? Ɛhe na wo ne nyaeɛ? Na na sɛ sɛdeɛ mpanyin kaa sɛ deɛ ɔwɔ din ne yɛbɔ no. Ɛɛ bɔ no. Ɛɛ sɛ ɛkyɛ sɛ ɔno wɔ so to the extent sɛ ɔne Otumfoɔ wo ne no wɔ he fa? Ha? Berekum hene no korɔ ɔto hɔ no koraa no wɔpagya no a wɔne wo pɛ. Nokorɛ deɛ ɛyɛ baako. Nokorɛ ɛnyɛ mmienu. Me papa na kaa no sɛ wɔsi nokorɛ wɔ hɔ ɛsi pi. Nokorɛ si pi. Na wode nokorɛ gyina hɔ na ayɛ te sɛ ɛdeɛ wei ayɛ no nan ma ntumi nyina faako ɛnyɛ nokorɛ. Na nokorɛ no ne sɛ ampa wo wagyae ɛɛ Kyebehene ɛna wabɛtena ha. Wo se wo ne n'ahemfo. Daabi woboa nyɛ wo ne n'ahemfo wo ne no. Because menam wei woyɛ me bɔne a na menim wo papa a me ne wo nni asɛm biara ka. Mɛkɔ wo papa hɔ na makɔbɔ no amanneɛ sɛ agya ɛnnɛ mehyiaa Fauzi, maame Fauzi, hwɛ deɛ wayɛ me, hwɛ deɛ wayɛ. Wɔse ah! Agya no woammo no? Na mese daabi, meba no mabɛbɔ wo amanneɛ ansa. Saa ne ɛyɛ no. Na mmom wokɔhia gyimifoɔ te sɛ wontumi nom ne lɔya no. Wɔtaa sɛ wosua law no wie a ɛno ara no no. Yɛte kurom ha dada no na ahensɛm yɛdi ne ha Ghana ha. Yɛpɛ adeɛ hu ne ama Alhaji Sani ho a ne yɛn. Megye di yie sɛ nnɛ sɛdeɛ mayɛ nhyira no nso ayɛ nhyira yie pa ara. M'ani agye sɛ ɛnnɛ metuu saa anammɔn yi. Kae sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Yɛwɔ 25th anniversary a yɛkorɔ bɛwerɛ firi Asante Kotoko hene ɛrebɛdie no. Ne nneɛma ahodoɔ a wayɛ de ama Ghana ne Asanteman ne wiase nyinaa no ɛdɔɔso papa. Yɛde ne nyinaa ho adeɛ bɛbrɛ mo mmaako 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 ama moahunu sɛ korɔ bɛwerɛ firi Asante Kotoko hene. Ɔbɛyɛ akyɛdeɛ pa a yɛde no maa Ghana na mmom ɔnam Asanteman nso so baeɛ. Me din de Maame Fauzia. Yɛda ase sɛ daa ne daa wohwɛ yɛn. Alhaji, Nyame nhyira wo nso. Amen.